Watch me. Papa. Watch me. Papa, Kasasa. Sana no munim san ka beto mo won sedo a. Akoma mama nkosase. Makwa ba beto nkom kra di adanse se na nanom no won ya che. Asese dwa na yakogye no obro no hodi abakra. Ema na nanom do won ya che. Eno kra so di adanse se onye wu. Papa mesro. Ko akoma to ye menya gidi se besu dade. Wasa bedu he. Na ni ji akro na ye pe. Yensaka. No, my. I never been found on my. I make a coupa. Because what is it? Your how I have the crew, ma. And I want you to cook a sea. And I'm in 20. That was it. Yeah. What you understand? The poses. Come on, face your name, pa. And the baby, me kwa. Me baby, can catch a jabber. It's a much like when I'm so mama the bad. So, I'm body children. I'm wobbly. And one shot in no one cow. You enjoy your blah woman. When I go see you, cross, no baby. That's it. I'll go. Where? That's it. Yeah. Mimi here. Sha. Wo donkoni etesew na me de hye kronkron maka wabata me ho mafa wo se nua mafa wo se yonko a me no kɔ me ne wo ba me kire wo nyansa a me kire wabra na wo keka me ho nsɛm wo keka me ho nsɛm e kire adom oba me dɔ no oba me pɛ no ti sɛ wo keka me ho nsɛm a kire no e de ntawantawa abeto me ne adom ntam na wo ene nanamo na agyew kwan kam do be fasomo harebe ho ne free ne de ko wo mintim fa nyam nyoku biem Ami yaw no to kwanta ya pai Ami yaw ade we ye hena wanye biom hena wanye saje we biom menyim ye ebu na medi ma o me ne wonante tena so mu se me gimi fo no me so mu se we gimi pa na me ne wonam fiu me na kasa chem sa onye obi a da che hene me mfa ho ti me di ade abetena he ndi me ndwan be firi hakɔ jade a odi yemi kamanyi mani na me hwɛ wo ye gimini a wo twene se dwan na me di wachi ma to ade ama fa kɔma me dɔfo ma me na wo momu di akɔkɔma wo dɔfo ala ne on kan kyerɛ me se atin ade ebe ya tomiunu na mama akona mfe wo me dɔfo no bi na mfa kɔma no ade me di ma wo se fa kɔma me dɔfo no na wo da akɔkɔma wo dɔfo ha? Don't say who you are. Hey. Why are fashion because I me jira me fie make kan pasle saman kyerɛ me. So one hwɛ yi a be ma de efe ayobotan. Firi me fie akɔ na ensi me fie ha biem na enhyɛm baabi so emu me din biem. Adua te sɛ wo. Bo ma boa wo de dentwie. Ayeme. Me na me ka kyerɛ wo. Ayeme. Tono. Memu me ton no. Wo hwa no ho. Memu me ton no. Wo so nipa bonini. Ami onim so nipa bonini. Unua ankasa. Onwui, unam ho na wo ka kira nkofo so wawu. Wo pɛ na yira ware ne nti. Ha? De sa wo a wo gina ho nti edi aman hye won sa. Ebekɔ ye. Wo mu ka kira ton no. Adwe, wo mu ka kira me sɛ ton no. Ha? Ha? Jo kesi di bibra. Ah. Ni so beti onwan. Me. Beti me miau. Me donanam so metuma abu pa. Wo! Ai. Wo! Wo pɛ nkwa fikire ho. Me bu pa. Wo! Ai. Jumna yanko.
Meba. Where am I not? Adum. Now how can you say that? I'm doing a good job. Yeah, Adum. What's my feel? We're from Tiana. We're from Sea. We're not going to Diana. Adum. Catch on, say, oh, come over me. Nobody do me feel. Catch on, somebody do me feel. Young call you do ya need, dear, and I do ya. I'm not sure. Hi, you do ya. You're crazy. So, but for baby, I could find you. Me found it. You found it. You found it. You're right, and I'm with them. I say, you're cool. You're quick. You're quick. Na kwa mokoye no ekwa so no mokọ ne moba no ni ebe ni de be na sisi wo makwan mu ho ene de ne de ana eya kwansidi pa ma mo sisi de abasobode na esem de ma na mu ti ho kakra kire me na efe Papa. Enough. Papa. Senye akwantu bia kaminimu puda sa adoma na nanom de amame no eso sa me na mdo ba wiase na me ka adoma na nam de ahye omu pe na me mpeso be your mind comfort ana o ma comfort so no ni fie ko na nim sim na adom ene tumi om de awura mu eso woni se ka kire chese itimi kwa kudu bia utimu se esie wie mapim yapim nso na nananom ma be ka bibia kubaso na asesa bibia ni asa afa so chese enyema ehia npo ne mu no baba ese woni ense se woka kire na se nkanya nananom a chese dia se ya ba kokura yin se makwa can divorce ano eto dia di na fe obia be mabua obia ka di opechrew na so chese ananum timi mama botra mamiti di obia beka obra mi no obia nya ntawanta na se wantwi bia wa wani ate ana asem abotra na nanum de ma me poni mu de nemu papa sukese no botanu musio ifiri soro hoba no ho ntumi bi yi ni ti aba ho de nya na nanum dia kabam kama ma nanum gina wachi tumi chese o tia tumi ba bia won tie o tumi a won tie ni bo on fa won se na nanum di wachi se na nanum di wachi o kana waka o yese ni wa yese won tetia o mawura so kwa de no koe anaba no na ehwo na musa na nanu mutumi jese bi kenya me ho kakre bi tumi na ekikami ojene ho anye obi ampamo no ne koe obi anku awa obewu wayade se watime dia domani akọ esa na wadi nkunim bosobode ndi doso we kire se me come sama ikira bachi nampan na se manya obi obedi maade yi papa no kwa de o de nwene ho but sanse esaya metimi akwa abai enno ena man sama na waka kire me
sɛ nananom ani wɔ me ho nananom wɔ me ho no Sa. afei na magye atom na papa kɔ amakɔ abɛnsɛ nkyerɛ ne afei na mebɛyɛ deɛ nananom sɛ menyɛ no mebɛyɛ ne bio ɛno ano ɛberɛ no so aso ɛso so a akwansideɛ biara ne hɔ bio daabi na papa nananom ayɛ awie ɛkɔyɛ kɔpie kuro bi so kuro no ɛma nko a o ɛmɛɛma nim bɛrima ne kuro nim ne baa ne sɛi wotie abakɔsɛm ayɛ sɛ ɛko bi ne siiɛ na ɛko no bɛfa kuro mu mmarima nyinaa kɔe kunkum kuro mu mmarima nyinaa nti kuro no wowura mu ama nko a na papa ɛkɔyɛ mmarima yɛakɔpie kuro nim bɛhwɛ ɛmɛ yi wɔnom ho ɔfɛm bɔ papa yɛka mmaa so mu huri tare yɛ ne huri tare femfam yɛ soso yɛ mu ɛho kora na ɛde ko hu buroni kɔgye asese dwa ibɛyɛ na neɛ wose mete ha yi ɛneɛ fa me kɔe wokɔɛ dɛn na sɛ menwo saa papa baabi yɛnna yɛfa a yɛkɔpie kuro no so wobɛtumi afa wakɔpie kuro no mu deɛ a ɛnyɛ deɛ bɛtumi de wakɔ na me a mede wo baa wiase wowatumi akɔ na me a mede wo baa deɛ mentumi nkɔmboa papa na ɛhɔ no wote maa ne nka nti na wopere hɔ kɔ no anaasɛ wokɔɛ dɛn meba adeɛ ɛdɛ sɛ ɔne wobɛwu a ɛyɛ sɛ ɔne ne wu papa bɛwati fie de woda so dwen saa nsɛm wei wodwen saa nneɛma wei ho ɔdoma nkɔma na de baa wiase woyi firi manyɛ ye ɛsɛ ka bɛsɛpɛ wo ho ɛsɛ sɛ megye m'ani papa metadua prɛ na ɔmɔpere metadua ho ɛneɛ wo meba wagye w'ani metadua papa sɛ nananom ne ka ho kamaama woni wei wɔ dɛm no na ebi gyina akyire ɛbɔ din so muhu bɛma akyɛ nti metadua deɛ mapurum ansa na meba wopurum papa mapurum na fa wo se kɔ a woka sɛ wose deɛ kyɛ sɛ wose deɛ n'ani gye anyambɔ wanyini papa gye tum wanyini wei nyan ɛnyɛ ɛmere w'ani kuro ni ɛmere wɔ de bi wɔ mu na sɛ mesɛ so wɔ hɔ deɛ ana sɛ agya me so me ne ne ɛbɔ na ɛbɔ ho no kyerɛ memfa nkɔ ɛnɛ mamfa me nneɛma papa ɛne wotadua ho hia wo ɛhia me ɛka ho bi na ɛso kɔporo tadua mu mampuruma sɛ nkamafoɔ ama papa ɛnwanwa sɛ kura bɛma nim ɛho ma no so ho fɛ no meba tie yɛ wofufu ɛnom kwan waka wo na ahu ya memehu yi meboa ma memmoa me honam kɔ na wo se metadua ho bɛfa akyerɛ medware ɛho fa ɔyɛ akyɛ ma menwura dɛm na menyɛ me nneɛma no kɔfɔ tadua ho ɛsɛ mfa ho trase pere ho biaa ɛhwɛ wo wonkɔ deɛ woyi deɛ sɛ ɛnti papa sɛ mfifiri si so a woyi mogya mono mahu na nti sɛ woakɔnya wo baa sɛ no ano wobɛku no ato atwene menku no na deɛ pra wo si piri deɛ kyɛ sɛ wo se metadua ho fa yɛkyɛ na akyɛ kɔfɔ tadua ho ɛsɛ mfa nananom amatia deɛ ɔsɔnsɔn ne abosoma deɛ ɔsɔnsɔn mada roma ayaresa tumi yɛ mo dea mɔnam sa yɛdeɛ wɔhohoma ne pia honam ani ano nti mefrafra mo apranpran momfa ayaresa ɛmmerɛ me wura mefrafra mo anadwobran mu monye me so na momfa ayaresa tumi ɛmmerɛ no na yɛnhyɛ mo animonyam abue tereka amrajue wakudoko
Kudoko. Amanaju. Mufia. Yadi bi abepie. Amanaju. No. Akwanchira mo de maami. Dawi. Wahene. Afi sorry. Ura. Sunu. Ayedro, Mura. Ayedro. Tajani jinaho. Kasai, apa dah? Adom. Ahene, kasanta mai. Na uchuchu musei. Yes, biya. So. I don't say oya. Mikasa na. Udi agro. Ase. Mo keka o. Asem no. Ewo ewura mu. Grame. Se di ya kakra wo. Kasra. Di na me kan nyina ne se. Yes, biya. Domisro. Facha me. Jamaninka. Hwe enye boapa yo se me yesa. Eye wo dontia. Me do wanka se firi makoma. Wo do awura me. Ama mente ase. Misro. Adom. Se wa me a. Me ne oba bia me don se wo na mawae. Hwe bibia so. Fa bibia che. Jai bibia maninka. So. I don't know what. That's all I see. So dogu bimpo no abe. Boy. If I show me run and me wane wu. Ma men can't show no to me. Wonim se wura, wonni ho. Oda Roma. Then away yes sir. Owura ni he. Ene ma men can't show. Wonnua no wabe krom ha. Into what I don't wouldn't so only anaba. Rubber. Hey, me dofo papa bi. Me ovra. Be ma me hu na me hu ne me nyam hu na me hu nyina afo se tata. E pa cho wo krom ha no say. Why? Enti no, adwen na wo bo ne po hye ye ne mpanimfo didi nkomo se me adom pese oye me ho ade no. Wunua na ba. Enti kanokwe wo mu bia tre no na onua na ne bu mfumi. What am I say? Me pese me no onua ne benya asem bia me done oye odo kan na me wode ma no. Enti kofie ne ko cheche onua ne ansa na wate no mabonten. Ye me wa me ka chewa na. Pa cho betimi akọ. Odo twintwan say adan. Odo chan say adan. Adan. Me se me mpewo. Hwe manim. Mesia duasa miensa na mede kase mo se mempe mani nche wo ho o nya makono onya de mepe fana tonche so owura me so owura wo kroma no se nti ko ka no kura bi e wo mo che owura ko aposo denti aposo atenti yes me pedom pe me pen na bro frɛ owura frɛ se de esi bitie owura Ida sama ma be kanya konkonsa na media hrawa na mo na mo ka bibi se ani wo fie na nkola we na nka kan na kawefo a waka ho bi ayo nua ameyaw aha mo ya busia ba kwa na
7 aka no sa. Ɛno bi a wayɛ ne nnɔma bi a wakeka Martin deɛ. Minim. Why no bɔne bi? Atenga kasa na menim re. Hey! Amiyaw. Itumo di ankasa. Nsema wo fa kafa wo pa kyerɛ me no. Ɔmo anim sɛ wui. Nso ka kyerɛ adom sɛ wawu ɔkwae mu. Ti adom ma no ho kwan na wanwale no. Nti Obama manam sɛ, "Ei, dabi enye emusuo." Onua ni wura, manya ni saa. Sɛ ye de ifiri no ha ne ba yentina, kasa ni yani na ne ete ni ye. Nam sɛ enye ni saa enye. Sɛ ye kuruma, emusuo na o si mfiro. Ɔno kura pa ɔbɔ ne sɛ wokɔkora na. Jata betwi wɔ hɔ no ma we. Nam sɛ, "Ei!" Atenga. Ha? Asɛm na woka no gidi. Me do nananom. Me do nananom. Me pɛni me twan trapedin. Ha? Na da no pa me twom bibi sɛ na kam wɔkɔ mkɔ na wɔne adom egyina hɔ ususu no mu nam sɛ, "Ei!" Wɔsi me nsɔ. So akonya aboa, so we from abɔne a yɛde n'akyi no. Sɛ dɛ ɔne ame asetie. Na sɛ asɛm na woka no, ne kura wo. Enti me busa wo. Adom jitum. Ojitum. Kan che bia anka mo bɛwale. Me kura anka me bro ndwa miensa. Ei, ɔsɛ wo kyerɛ no. Ɔsɛ wo kura wo sɛ yɛsɛ nanaba no a ka wo yɛ hwan. Ka wo yɛ hwan a wo ne adom ɛba be ɛnante wo nani so. Na me sɛ, "Ei, amiyaw, ɛnyɛ sa na nyɛ. Na me de ade a asɛm a ɔde adi me die ana ade a ɔde ayɛ me die. Me nka hwe o, mekɔ me kurom. Mekɔ me kurom na me firi me kurom no ba bidu sɛ. Na mo am mehu de wom. Ade ɔde yɛ me. Me. Atenga ma to das. Das. Nto ma yɛnkɔ bono. Odi akɔ me permission. Ne akɔ bono. Maka kuro mede na menya biyadi nisika mede na menya biyadi maka kuro mede na menya biyadi nisika mede na menya biyadi bant maka kuro mede na menya biyadi nisika mede na menya biyadi akaka kuro mede na menya biyadi nisika mede na menya biyadi bant maka kuro mede na menya biyadi nisika mede na menya biyadi Maka kuro mede na menya biyadi What's Anyamia. Numina. See. Aden. So now I na service. Wa also na ka so baby I be numina. I don't know. Come on. Na so ma numina. The man I'm and I wasn't coming home. Only say, it's saying a person. Who call when I'm a family, my buy, and I'm with the boss. It is your moko. I should in now. Oh, and first of all, and move the free. So born and come move the free. You, sir, or son, a jay at day, a boss. First of all, and so I'm going to say, okay, but it's a way. Look at you, a bra, and look at no.
anato baako pɛ ana na hima piniye ana bɛda me nkyɛn anato baako pɛ nanso so ɛnyɛ hwɛ na mo a mo kasa yi a mo sɛ obi agye ata ne so na anka ɛnyɛ dɛn asɛm we ba me pa bɛka kyerɛ me sɛ mo bɛsi ne nkɔ asɛm na mo kae okura no wanya bi na me ko bi anka benya bi wenya kakra na we sɛ na kakra ba na yɛ no ana me kyerɛ sɛ okura no a ukɔyɛ no okura no o ba ba ko pɛ na anya ai da ko pɛ na anya ai na yɛ nki benya bi wan kɔ no ka ho asɛm ɔmo mo brɛyɛ ana mo yɛ bi wan brɛnti ho na mo kɔ no mo ka sɛ mo kɔ fa me ma ba kuru mi man ka sɛ mo kɔ fa na ma ba kyɛ mo ade na sɛ kɔ fa ba wo anya bi ana sɛ amfo obi aho nnia yɛ sɛ bi obre na odi yɛ ba ya ji mo mi ya pɛ ya nso asɛ wa adene ejimo ma mi nti bi wa na wo beto ayɛ dɛ sɛ aka yɛ ma yɛ nso na bɛre no ɛso ne ho nti no wo ya to abɔ na jobo to twɛ wo ya bɛpra ho na pela ha dia ha ni ha da um peble me pebre na pebre be dia ko ka se me pela u fie ma na na mo ni kai ka ade sisi wa yende na me de sisi me yo de sisi sa asemande tu wani me yakoba ye ma hwe a wonka ho hwe waso a aye sɛ wonye ho apɛdeɛ ne me mbra ne me bebisa na sidie na wo twɛn sɛ meka na sɛ deɛ wo sɛ meka kyerɛ oda no me no di nkomo bebre wo me hu sɛ me nua ɛna deɛ sa tɔ so bio wo yɛ wo etika me hu yi ka wo deɛ sɛ wo gyere pɛm de sike bi apɛ wo yɔnko pɛm bi ana wapɛ sɛ kyene bere ko apɛ kyene bere bi na ɔne natena na me nso me adoe no me nso me mpɛ koku bi na ebibisa ɛne ne ntena deɛ wo yɛ no ɛmfa so papa bi amfiri mu ma ɛna wonya mmuaye papa biara mmuaye a benya yɛ mmuaye a mede maa na no bɛka yɛ no tie bɛyɛ yi wadwen firi so meka bi kura wura fi kura abe nti osanti ne wo yɛ nsɛn osanti ni mle bia mba wonche na wotwema no wo fom no usa isi usa da ben ampokwa mi hu usa da ben akontui ene de mi kopi usa krom e ho amekwa nso e moa ana mekoye no e ba ene wo pe ntino di ntina do usa e ba san komu yi de wo ana maka kyerɛw ana de wo ye no unya mfa so papa bia mfirim ti ebeboa wa ti ho ase le pepe mmiri bi nane ntra na me a me gina yedie sɛ wogina na no mbeka sɛ di benya nani abiri bia ofa ne kwa na utwumu ne betre ye pa adwe na nya kase no betena no betena wo ya da me wo no be wale me min jai ma babia wasasi we so e ma meji wo mfiri mi nsam ta dise nwu achi o prepare aprena wo pre no wa be jokra hunsi waju sa no hunu won sana mi hunu sa no hunu prena wo pre no obejo na so na wo nim kwampo si waju ye bere